wadomo wasifie ananse bia o fa bi na de saa japade ne de ama no wase hwe so enti ade na ba ba ya wo de a mo amotade edan ede ma han no saa kokoboi mo na ekọ ede ama mo na opie mu opani ne nsa ehye krata we yase no ya fa ne Simon Osemensa wono eye mantem soafo na wohwe efiri so mo ba wom si wo afi MP no ene aduonu mienu mu July bosume no ne da na etoso aduonu July 2022 Asamwe kopie mu ewo Accra High Court mechere commercial division ho se ekuo bia wondin ene Quest Net Limited ye twa no sambri efom se eye Keonet sankofo no on se da bia na ebi muta hyehye ntade fufofo pa wan wi abeka se kwakwa do bi se honom na wo mfuro se de beye wo bi ntimi nkyere no omne nam kromu a yese ye business no oye ni se na ye ni se ya na wanya sika etu nya nipa bia be ba ko ana bia be miensa bi timi de ba se kukura wo sika no bosumi bia no na sika no na ehem na etu wo wi abeka se bia sika gare ana ade no guso a etutu ni ade a enti abra asem obepie mu na mpanifo ne kopie mu asem di bia trase aduaduomu na om se da bi asem kwofo no nwuma omudie no omo bomade trase di no omhwehwe mu a omo te ase enye enti ba ya saa eku a wondin ene saa Keonet no tese ya twa omo su ade afri Ghana memu asei ase kwan omo fa so do omo dwuma no omo fa tese kana chisi kwa bi so no omo bu omanfo enti no kwan se omo tena kromu asei se ekuo no yese High Court ewon kran wonu magu no nenso oba santimantem asei a wo hwe aye regional coordinating council na omo se wo ho a no omate se an enkofo bia bochenku ewo efia bi mu ewo kromu asei oba kone nipa bia bese aduasa ne akire nie no mu nyina gudan mu ubisa omo a omo se omo ye business be na mo ya omo se ya Keonet eno omo se every be July 2022 eba no ene yesim dwuma mu die no enfamra kwa mu nti yapam mu monko ana sankofo no so akwakọ hunta eyeduachi a wom gusu omu ebu omanfo enti ena no pay asantimantem ase soafo no abomade de krata ababonten se ansa na ebia yebetimi ama sankofo kro no atena krom asegi se bi obi na mu omodan omakotenem enti sankofo no yapam wo mafuru komu a omudwuma omudie no enye correct enye papa bia enfamra kwa mu enti wo a ebia wo fi a wo de mama sanfo ne bi se wo montena mu no de edi kan wabu mra kwan anase wabu mra so de yetosu mienu se ye chiwa ubetimi adama mana yeye wode mama na yeye no sankofo na waje omo ede o matena wo fi onom no wo mu bu obi a nipa na ye bunu no sika bia sankofo ko no buom nyina no wo fiewuru akro no wo betime trese sika no enu ti sabre de kokobo ana eko ede me fiewuru afo nyina se bi obi betena ofie na hwe de nim hwe na pantan na bia hwe no moma so na wo hye de hu ni ye na susu se bia na moma so adrondrom eye Keonet ampacho ade mpanifo so omchewa waso be ye hye ni nyina no mpanifo se eye bambo nsemti na omode sa kokobo yi eba bonten etu om se hu bibi aka se da be beboa ema enei bambo nsem no etima fa no tuma pa efra ewa santimantem asenti wei eye krata efri asantimantem ase regional coordinating council pani oda no eye honorable Simon Osemensa adehye ne yegusua ejinem